nessa wa nyesa nessa wo msoye na wa promo Roni ma yesent ankese ne ena de we ya yesi ye kokko ne yakwaji junction na me menta kese de yen junction roni ba na ta ngashi bo ni na ta kese ne junction na wo kokko na wo ta kese ne ezo kokko ko jin junction se ni osu na me menta kese unsu dia na fata so di nessa wo kokko e ko jin junction na wo san ta kese won nessa unsu ta kese dia nessa wo fata so di ne na we ye wo ba ti die ne hwani ya o tu fu no na o tu na ni na afo na so se wa fe na wo ba ti ti die fo no ani de de na ba wo ma mi ne ma mi yi no wo ma ni ne na ti o ni fo no ana wo mo ani ni pa pa ni wo so wo anu ana e pa no de na ko ta won mo antu no fo pa no sensere wo so dia ko fa ma mani wa se one maami ayi no mpanyinfo mu nyinaa madi akyi sɛ mɔde ba no ɛnɛ sɛ ɛyɛ mu na mu na tutu hɔ ɛna mu ne bibia na emu mu kɔma nturufu ba na sɛ ɔkɔsensene mo so bia ɛne na ɛno na sɛ ɔnyɛ sa nso nturufu sɛ ɔgyidie sɛ ɔnyɛ saa yao bi ta na kyia menim sɛ wɔmbɛtu no fo ba sɛ wɔ sɛ wɔnim sɛ nipa bi ɛtɛ n'akyi a ɔno sɛ saa nipa no ɔbɛtu no fo ba fo bi a ta na kyia yɛ nyinaa yɛka sɛ nana bɛrima ne ɛpɛ no menim sɛ wɔmbɛtu no fo sɛ mpanyinfo bi a ɛtɛ n'akyi a wo nyinaa ka sɛ ɔtumfo ɔda roma yɛwura bɛrima ɔmo a na ɛpɛ no sɛ wɔtu ɛso mahunu bi da wɔbɛ nyinaa nso wɔhunu bi da obi a wo bedi hina ne wo fa on na tie bebe agodwama ni gya ne chi wodi hini wi ano on na yaka so ya na wo fa otan na chi do ano e ma na be da gonyo di hini wi ya pe on na yaka kontre so ma se ya kontre ya biesi ya wonya akonwa ne wi wo tata o kakra wo hunu nsase ne sika be ho ano so me otu okura wan gra ne wo ɔnyɛ kunandi wi ɔmo sɛ nsase kɛmu a ne wo fa apana na bi kura awa no ba ka dem wo ye apana no ba je ka da fi do ayi ni aso nsase na anche ne hu no e ho anatam ɛyɛ saa no anyɛ nhyira ntiɛ saa no ase anche ne hu no ɛyɛ anatam no oniaye oniaye ka da bi o oniaye ka da oniaye ka da bi e ma sa ma so do ke na o tufo ke no ma sa ma so what do you want to do as I say I'm going to know of idea but it's not about I'm